fan so adan de hinted de akyerɛw ama nso benya fa ahondie ni wɔgye number no yɛ 0531 177 028 0531 177 028 the patron number we nyame asɛm yɛ ba no fagidie so seed wɔ so na menim sɛ nyame wabrabɔ ɛnyɛ saa kwa me patron betima phrase sie nso ɔsɔfo wɔ akyira a ɔno bɔ mpae nyame shelpi amen nyame hyira mo ɛna anwumre yɛ kasafa tumia ɛwɔ yɛ numa sem hallelujah na me ogidie sɛ onyame bɛbɔ mo memie yɛ bible no enko Luke chapter 21 verse 15 patcho bi bible no ne kan maye ɛna anwumre me pɛsɛ me ne wo yɛ adwene na wohunu sɛ wonsɛm a woka enya wabrabɔ sunsunsan so na emu bebre wo a yɛ de nsɛm di agro but beti aseɛ sɛ wo daache ne wo hyebre sɛ onyankopɔn ba no wonsɛm ɛtɛ pie firi wanu mu ba no ɛno taa ekriti wo daache ɛma wo daache papa anase ekutia wo daache na ɔbɔnefoɔ no esusu nyama bebre ama ya brabo a de obonefo no ye ne sese ya ne se wo de yen ankasa ya no na ekutia yen ankasa me se ka biemo obonefo na de a wo ye wawieye brewe mu ne se wa behu se ye kristofo a ye bom paye ye nante otene ni abrabo mo ye mpe basabasa eti de obonefo no eye ne se o de yen ankasa ya no ebesa ya akodie ase etia ya brabo na me wogidie se enne anwumre woni beda ho a efi ne ko wo be sesa won kasaye na wo sesa won kasaye no so no ebe sesa wo daache na sesa wo daache so a wo hyebre no ebebe mu Yesu demo hallelujah amen nyame asem at Luke chapter 21 verse 15 na me na memma mo ano ni nyansa matamfo nyina ntumi ntua no so hwɛ wɔ se memma mo ano ni nyansa matamfo ntumi nsia no kwan na gye sɛ onyame siesie wano ama jinabia surunku bi sɛ wo start sɛ wo kasa watamfo ntumi nsi nia wo ka ho den kwan yɛnsa hwɛ bibi wɔ Proverbs chapter 6 verse 2 sɛ wo hwɛ Proverbs chapter 6 a wɔ so wɔnam wanum asɛm so ene bebua wo fo na wasa nam wanum asɛm so ese bua wo ben hallelujah bibi edi adanse se de efri enum eba no ehu hia yie pa na mesere awurade ama wona anwumre se efi ne de ko obonefo no nyusu wo ankasa wano emfa nye akode entia wabrabo ewo Yesu demo na minimu se efi ne ko woni beda ho a obonefo no nyusu wo ankasa mfa nkontia wo ankasa ho efri se wonim pefe se de onyame asiesia ma ya brabo bia no onyame enam yenum asem mema refi se nyame nam nanum asem so no obo osoro ne asase eni nti de nyame frɛ se enye ho bia eye ho mensa ma refi se Bible say ade biala Adam tu din no sa no Onyankopɔn frɛ no hallelujah it is a woto obadi woto wo frɛ oba na da bia wo de wano si oba wo so oyɛ kwase a sɛne Adam frɛ ade bia no sa no Onyankopɔn so agitom na gye sɛ tumi wo yenum asɛm a yɛka mu ɛne nti fi ne dai kɔ me bompa ya ma wo sɛ ɔbɔnefo no enam wo ankasa wano so ɛmfa no me wo hyebre ɛne wabrabɔ ɛwɔ Yesu de mam ade ba kɔ sɛ o ti ase ɛwɔ wonum kasa wo sɛ they make the difference between your dominating and be dominated sɛ wanum asɛm a wo ka no ɛma yɛtimi fa wo numumfam ana sɛ ɛma wotimi de wo ho ɛkyerɛ sɛ yɛmu bebre wo a obonefo no eyusu ya akase no de kutia ya brabo a wonam wonum asem so ekekere wa brabo ena no anwumre obi biara obonefo no nam wonum asem so pese o de kekere wa brabo no onyame nsa ne wo mfiri mu amen ewo Yesu de bo mema wo remfi se wonum asem betimi ama ya fa no mumfam ana wonum asem betimi ama wade ho kan Proverbs 6 ne mai so Proverbs 6:2 so wonam wonum asem so achewa SOMPA FM ye mum meba na yiwu ho wose wonam wonum asem bechew hallelujah wonam wonum asem ebechew eche se wonum asem betimi ama wade ho ana wonum asem betimi akekere wankasa mema wremfi se de wode wano ka no enne na kire wo daache de won sabeka na yemu bebre wo ho a ye ankase ye de ano akreti daache bon ya ma ya brabo eto bi nsem kan ne se meba wiase be ye dai ana dabia ne da ebusuam mifrimo adenti na dabia ne da wode wano kan kugo nsem ko a na wonna ne wano mfa wano kan nhira nsem me se obonefo na bedrum pempensuo bi a se onnam yanum asem so
ene di kutia ya brabo na mesra awurade ama wo se efi ne da yiko woni beda ho na be hunu se ade biala a wo ka no wonyame benam so ama na ye nhyira ma wabrabo na wo start se wo kasa bie wani ye ne hunu nsɛm a wo ka wo Yesu Kristo de mo se ne be ya obonefo no ennam wonum asɛm so emfa nya akode entia wabrabo ene wo hyebre wo Yesu ma ema wura mfi se wanu wonum asɛm ene wanu awurade de ma wo no enye woni padua ne kwawo wonum ene wanu asɛm a obeka no eya akyɛde a onyankopɔn ede ama wo hallelujah eni titie me ya no ya akyɛde a onyame de ama se yemfa communicate onyame nhyira ene onyankopɔn yiedie hallelujah na mesire awurade se efri ne da yiko won kasa se wo bie wanu won ka asɛm bia saa na be kan sempa ato abrabo ene o hyebre so na me wo gidie se onyame obesesa wabrabo ene o hyebre amen e wo Yesu Kristo de man obi a wo start se da bia o tiwa o kase medie o papa bitina se o se medie yare we ya ne bekumio yare we ya ne bekumio sa yare na so ne ku no adentia de wo de wano ka no e kire wo daache e kreti wo daache e bodachi papa bi tu woni mo e fi ne ko se sa won kasa ye kasa me di me kwa na me metina se wa pomodemo me metina se won kunimudemo na e be kreti dachi papa bi ama wa brabo a obonefo ni ntimi nkuntia na mema wura fi asema onyame kan wo se na mema mo anu a ema obonefo ni ntimi nsori ntia mo na chese onyame ade ensem ye hye wonumu a se wo start se wo kansem pa edin so bonefo no ebeko atia na nameboa na mede wako nyame asemu wona ekasa ye ema woda chinwie wonye na se nyame bie kwan so a next week esu ye ba ye hunu wona eka nsembone a ensembone no mo kan no eno ano mo nsakan hallelujah na mesire awurade se omwo me no mie no se ne be ye free ne da yi kono ye bie no se ye kasa ye be kan sempa atuye na brabo so mema remfi said the power to live or to die is rooted in your tongue to me wo de betena se ana wo de bewuo no onyame de ahye wonu ma enti na Proverbs chapter 18 verse 21 say enkwani wo wuo e wo ketemanum enkwani wo wuo e wo ketemanum na ne wodo enkwano obedi suaba de odo ketrema no obedi suaba listen eda bia obebie wa no se wo kasa no ada se wo ka nkwa ana wo ka wo na mame musa wo se e free January besi nne ensembe na wo kato abrabo so eye wo nsem eye enkugo nsem ana eye nkunimudie nsem a menwadofo a wo tie mi wo radio so na wo hwe mo Facebook live e free ne dai ko sesa won kasa ye na wo sesa won kasa ye a wa brabo so besesa na wo shebre so ebesesa hallelujah say enkwa owuo e wo kachemanum menka bi dase wo ba wiase be ye dai onyame de wo ba wiase we ema botaye onyame wonye mistake da na de tie ne se obonefo ne de yano akutia yen obonefo ne de yano akutia ye shebre obonefo ne de yano akutia yawale obonefo ne de yano akutia yadwuma senia abrabomasi afa ye dia fa bia etoro bi wo wa menhwe ne wo femo nemom ka gidie nka saye na kase emu aya dendie na su Yesu nti ebeye mmere hallelujah amen na hunu nsama wo ka efise wa asama wo ka no ebeye akodie atia wo nothing is against you if your mouth is not against you ade bia ntimi nkuntia waje se wano kutia wo hallelujah mama nsanka ni be wo kan brofo na nothing is against you if your mouth is not against you hallelujah so bi betimi asai wa brabo a ente se de wo ankasa wo kan no me ato ho so na emu bebre ho a yama economy no ene niam a ye femu no aka niam ato ya brabo so me kai ababa wa bia wo na da bia otena se kase media manumadru sene awiase kwa de manumadru media manumadru ampani ampa wanu madru set wanu nkuntia wa bibia ntimi nkuntia na se wutie me ansa na obonefo no betimi ako atia no na wo ankase wo de kin akasa ansa
Haya. Ansa na wo ma no a wo omuko school no omo be bon no na papa ne maame edi kan ka che ne masa mo ya bonfo no bonefo na gina so e de ako atia won. Ansa na obi beto ne owuo beba obi nsra ba mu no na obi atena se aka se ka me wi kura nka me pe SOMPA FM ka me wu kura nka me pe eye invitation a wo de ma owuo bofo so o mefa wo nko efisa enkwa ani owuo e wo kachemanum asem. Hallelujah. Enti eda biara beka se enka mawu kura nka ye no wo to nsafre owuo honhomo efisa wo wa makwan se owuo tumi ene omedi ese ena nwumre me ba se nyame di fo beka se asembo ni bia wo waka to abrabo so ena ye reverse ye twifa so ye sai wo Yesu de mo ye ka se ensign na chi wo Yesu de mo. Hallelujah. Eni ti se wanu nkuntia wa your liberty or your captivity in life is at the mercy of your words. So obedi wo ho anase ye do be hyenkwaso eye wonum asem ne de saade ne beba na nwumre meboa ma wate sansem wo yase na free ne da yi ko be kansem pafo awale ho na obabi tie me wonni wawale ho adansedie papa da eni na da bia wawale kyesai bema bi tie me won kansem pamfa wo yire ho da won kansem pamfa wo adwuma ho da won kansem pa ento wabrabo so da enuti na nea wonam mu no woda so nam no me pacho tie me mama ma scripture example Bible say ebra Elisha eko Shunammite woman fie na nyame nam so ema Shunammite woman no enya wo ba wa bra na ne kunu ya kokora na abofra ne nyini ye na wo di agro na abofra ne si miti na abofra ne wu ye no Bible say Shunammite woman dani na ni say obeko Elisha wo no wo ka che say papa me pa cho nyame difo me de na nim se me ni me kunu ya wo ye nyinyini a ye ko wom na wo beka che me say afisa se wo nyame be mama wo ampani ampa wonum asembe mo na onyame anka se obema me akora yi na wasa kunu won nkura bremu eni nti me se Bible say ebra Shunammite woman ne ba no oba na ne ba wuo no Bible say Elisha hunu no osuma na ko ase kobusa ne se eya ana se enye ode papa na eba ana so de bone na eba ebra Elisha esuma na kwa mokodru ye no oba na busa se o se yewura se mi mebusa o se wo de papa na eba ana de bone na eba oba na se it is well. It is well. Oba na say it is well. It is well. Oba na say it is well. It is well. Oba na say it is well. It is well. O se me de papa na eba. But na nya papa o ba wanuma sembe ma ade bia ewu abrabom no asaba nkwamu bia mo. Me si wanuma sembe ma ade bia la yasie no asa kanya ne wo bia mo. Oba ni nim se ne ba na wu. Wo de yesu na eba senka mini wu a enka echina ye kwa sorry enka ye sia sorry de man enka ye start say ye ma ye nsa so na onyame difue but ebra ne babema ba ko pafri ne nsa na o se ko onyame difo no akoka na asem no na ko ne di kan hia no se mami odifo se wo di asempa na eba and now the born neighbor mamene say it is well. It is well. It is well with my soul. It is well with my if soul. he said ya me femu no eno nkyere se mensa menkasa ye hallelujah enye dia me femu no na bese menkasa ye eye se me de menkasa ye esesa nia me femu oh obi ati asema me kai powerful way maya kosada badaba me se kabiem me se dia me femu no eni kwan se eno sesa menkasa ye dia me femu no eni kwan se eno ye nsema meka dia me famu na enye no eni kwan se no ye menkasa ye na mo mafiri na da yi kono me de menkasa ye besesa nia me famu no na so nya me fra nia mani ho ma ne ba ho a se me fa esum mu a se me fa ahokyere mu a efi na da yi ko me fra ye dia amana ba na me dane menkasa ye ama menkasa ye asesa nia me famu no na de meka no nso no mensa beka e wo Yesu demo na menim so obi hwa mi obi tie mi a dia wo beka no on sabeka hallelujah oba ne say it is well. It is well. Enya me nwanwa say Elisha ko nyane maami ba ifra wufuo mo hallelujah bibia nya ya say woni nkofu ku a won gidie ewo bonkum no mo kasa nso wo nifa enante
mame mo aneti ase ya benya kristofo bebre bro mu tie mi omu gidie ewo nifa but omo nsem kaye ewo bonkum e kire se wafa Yesu se ne wura ne kraje nkwa ena wokwa asore ena wotie nyame asemo ena ne gidie hye Yesu mo nenso ne nsem a woka no ene Yesu nsem anya peda Yesu se me no awusɔwea ne nkwa no wɔse me de diabetes ne bekume Yesu se me man tampiamu munya mayarensa no na me beye ohia ni se ne be ya mo be yodefo no ne gidie de ode ahye Yesu mo nanso ne nsɛm kaye nye ene nti obitimi kas oman boni ben ya wumi atumi so ye Kristo ne enye oman economy na de be survive o be survive by heavily economy eti bre mu aya de ya ma wo no won nsɛm kaye kase anything that David can say, the Lord is my shepherd and I shall not want. And you beso catch him say na David baby here na. You beso catch him say na David akudie bi ana or how bi na ne so ana. Na bibi da David so. Na so David in nsɛm kaye ɛsesa de ani ne de asie. No bi ka se Awurade ne mehwɛfo tiviri hia me a na kyerɛ se bibi hia me. But se Awurade ne mehwɛfo de a me wo gidie se ma de hia de no. Entina me so nkosi awie ye da efi sade wo hwe me so no won na de me hia ehia me ebe ma me ena nwumre senka woni me besesa yen kasa ya Awurade be ye ohwefo afi Awurade be gina wachi afi wadwuma na ngu da efi ne ko kansem pato abrabo so amen hallelujah amen oh powerful come here scripture example of people who use their words to determine the outcome yɛhwɛ kofuko mu wɔn nam ɔmanum asɛm so ɛma nneɛma pa esi wɔ n'abrabɔ mu hallelujah number 1 yɛ Abraham enipa bebree nim sɛ akristofo bebree yɛ nsuadeɛ hu sɛ ɛbra onyame frɛ Abraham no na nyame ne Abraham nante no nyame hyɛ Abraham bɔ bebree Abraham mɛmawa ayamamanfo agya na wasefo be dorite sempo anu anua nanso na papa yi one ne yire enya nwoye ebra Abraham edi 100 years na 99 years no timi ne Sarah nyinsen ye na Sarah di 90 years owo ye no Bible say abofra ne nyina ana Awurade saba Abraham ho say Abraham fa wo doba na wo do no fa ne koba afole ma me enam sɛ wansua tworo na onyame se fa ne koba o hia afore ma me Osia for ne say wokwa eye odwan a wode ukum odwan na now the ja tunimu na wahye no na ngusie ne kosoro na ye afolebo amonyankopon na che say ebra Abraham de Isaac ekono na Abraham okuku Isaac nyankopon so mpa human sacrifice hallelujah amen but Abraham yusu na numasem e de sesa e fene say ne tebia. So okay, Genesis chapter 22 verse 25 na Bible say Abraham ne nko ane kona na omudru onyame pepo no so baby omoko Mount Moriah so baby omoko ba for ren Bible say na Abraham kacha ne nko ane say munyina ha meni abofari e kwa akosole nyame aba abofra na nyame se fa ne ko ba for ren no Abraham say meni nyame e kosore meni abofra yi e kosore nyame aba Uni bibi Abraham de nsam kaye sesa bibi o se abofra na wo ko wuo no mi wo gidie se me de ne man Awurade a Awurade wo tumi se abofra hye ye nson kora obetimi adane enson amana sa adane onipa ene ntimi nkoku me ba no me de ne ko sori wo Nyankopɔn aba na Abraham nya hunu se people no so wonyame asiesie odwan bi a wachechiri no but Abraham gidie che ne se Abraham de me ba yi koi mesa de me ba na ba enne anwumle obi tie me me be ka kira o se Awurade betimi anam wonum asam so asesa wo tebia ama wo tebia papa o se mo ntwan meni abofra ne ko sorry about Genesis chapter 22 verse 5 powerful many abofra no e ko sorry onyame aba ka kire somfo no se moni afrumu yintina ha na mene aberema yi ko no hwa akosore na yesan aba mo nchen abofra na fa ne bebo afore no Awurade se Abraham fa doba na wo do no fa ne bo afore ma me Abraham drew people na wode abofra no ko bo afore o ka kire ne nko ase montwan ha mani abofra ikosori nyame aba
Hallelujah. Abraham nkasa ye no Awurade te soro no se dabe se Abraham watimi akasa woni abofra yi kwa akosori aba memma wo ntwa ntro wo nko animu da mene wo ebe sori Awurade a tie me se fi ne da yi kono wo nyame adwene a wo dwene wo ho no enye bone adwene enye owu adwene na de tie ne se wo nsem kaye no ese ni wo nyame asem ekọ wo semani abofra yi ko sori aba. Listen, adia ekowu no ekosori onyankopon na die na akosori onyankopon awuda die na akosori onyame a asaida die na akosori onyame a ansa mabiemo mani abofra yi kosori aba. Awurade so say Abraham fa ban ko ba for Abraham di nanum asem esesa ne tebia enwumle wo bi tie mi a Awurade tie mi ye na ma wanum asem ensesa wo tebia na how ne said dan kura na ka kire wo se sa yare wenya no ne bekom ka kire wo se Yesu man champion benya yare sa ka kire wo se wonyame bepagya wo ka kire wo se uye nipa kase ka kire wo se Awurade de wo ba asase su mabotaye na ne wakan Awurade be mena ba musa. Hallelujah. Amen. Abraham say mene abofra ne ko sorry aba. Hallelujah. Amen. E kire se abrabo mu no dia wo ka no eno na wunya. Amen. Na nyame odi tumi ni ahoden esiesie ye no mo. Yes. Abraham say mene abofra ne ko sorry aba. Abofra na ode ne ko ba afore no o se mene ne ko sorry onyankopon aba. Ampani ampa ode Isaac ko no o sa de Isaac baaye. Enka mene wanka de ne be ka kire enkoa no onyankopon se memfa akora enko ba afore emra. Hallelujah. Ayesa ne nyame ka kire no. But Abraham anka ne sa ko fa abofra no ko ba afore ene waduru ba bia ko mede abofra ko ba afore aba. Abraham se dabi mede abofra e ko soli onyankopon efri se ade bia ya afore bono eye osori e ma onyankopon eni nti na wa wotie mi sa odo sika ba afore a odo sika sori onyankopon na ade bia ni asori onyankopon ekonyame nchia ewuda se Abraham de Isaac koi na so sa de ne ba ya efi ne da yiko ade bia odi ama Awurade no se Awurade de homo beto e wo Yesu Kristo de wo meni abofra yi ekọ akosori aba. Hallelujah. 9:30 abo ye ko SOMPA TV sesia obetimi ahwe ye e wo SOMPA TV so sesia enan anwumre ye kasafa tumie e wo ye numasem ene ya behunu se obonefo no dane da wotade ye ankase ye numasem ene kutia ye obonefo no dane da so peso ye bibi wo ya brabo mu a ode ye ankase ye numasem ekutia ya brabo. Hallelujah. Enenti ebre ya wo hwe wo SOMPA wo hwe TV so nyina wo betimi afre phone lines ne sisi osofu gina so no bebo mpae ye de number no be good TV ne so na wa fresh sisi na osofu no bebo mpae. Hallelujah. Amen. Na ya behunu se wanu anko antia wa bibia ntimi nko ntia wo ania behunu se ye mu bebre wo a de ye fam no yankasa ne yadom ya brabo yankasa ne yakansem boni bi ato ye so a ama enne de ye fam no ye fam ania behunu se ubetimi de wanu mu asem adane wo tebia na ye hunu se Abraham nso de nanum asem edane ne tebia. Scripture example mienu e befa ye Ruth a ofri Moabite asase so ka Ruth chapter 1 verse 16 na obenya sasem ho. Ruth ye amomorontoni Ruth ye bosomsom ne Ruth wonka onyankopon adehye ho. Hallelujah. Moabite fo ye nkofuku a enome eda won so nanso ebra Ruth free Bethlehem na okọ Moabite asase so na okọ hwe ne ma na okọ hwe ni kunu no Bible say na Naomi te sorry ebra Naomi free but Bethlehem na okọ Moabite asase so no na Naomi te say onyame asa besra ne man biemu no Bible say Naomi dani nani say obesa akọ Bethlehem obiemo na satame ne mamma mienu odom koye eni ne kunu akowuo na nase ba ye friend Ruth. Bible say mamre pake ne ne ma no se minimu dinkra me se ko machi biemo se mini ekuru manyini mpo mitimi nwo na Ruth mama obabe mama asa wale eti ko woja fie ne ko wo ba awale no anko yama. Hallelujah. Amen. Na Ruth ka asem bi che Naomi o se Naomi wo nyankopon be ye me nyankopon wo man be ye me man wo nkrofo be ye me nkrofo ebra Ruth ka asem na nyankopon so mo eniti enye nwanwa se ebra Ruth di Naomi achi ekọ
Bethlehem no okonya Boaz ewareye. Listen, wanuma sem dia wale pa bi beba ma. Obi wutie mi a wo si efie ho dia wale ni ho. Me de mi ye fie dia wale ni ho. Wo kwa wale enye efi ne da yi ko sesa won kasa ye. Wo de awale beba ma. Amen. Obi tie mi a o si ye fie ho de ohia nko na wo ho. Wo wutie mi a efi ne ko sesa wanuma sem ye die beba wo so. Amen. Ruth kache Naomi say, "Won crofo be me crofo, won man be me man, baby a wo kan ya ababa wa ne kan ya ehu ni say, o se na wo nyankopon be me nyankopon." Hallelujah. And na nwumre tie me say wo tie me na nwumre ya, sa wo besesa won kasa ya o, de ani wo di ese e besesa. Amen. Sa wo besesa won kasa ya, obonefo ni ntimi mfa wano enkuntia wo bie mu da. Amen. If we say enkwa ani wo wuo e wo ketrema enumo. Efi ne da iko mama yensesa yen kasa ye. Hallelujah. Amen. Ababa wa bitina say there be also be wali bloni ontu kwan da enkran kura won ko hoda enso se me de me wali broni me de bia me wali broni me de me wali broni ababa wa itina ase ya enne wa wali broni efisa dia wode wa no beka no eno a ne be ye ho mami bi tie mi papa bi tie mi a da ne da wo dome wo ma ubufu pe na wo dome wo ma enti emofra ya wo hwe wo mu a wo sade wa no dome wo mu enti omu betimi abeye ya behwe wo obonefo ne pese wo se wajapade a o yusu wankasa no de asel enti metie papa bi a story wo se ebra ne papa bu afuo no ebra ne mame bu afuo no na ne mame kan sempa eti osofo bi a minim no eble bi atwam ansa na obeye osofo no onom sapa na ensa na onom na no den na o se okonom nsa no no oba ebla wanom nsa na wabona wontimi nya ne ho hwe no ne maame se bishop pa no onom nsa sa nyame difo kese pa no onom nsa sa no wo se me korinsani no na me maame frɛ me bishop na me maame frɛ me odifo enne abrante na beye nyame difo kese efisa dia wode wa no bekan ebebem obi so hwamia wo babinum wi obabinum nsa enome nko a ubekumi o wo de wagimi o wo de obawiase be ye dani o menumi hu sa me wuwo wenti na tebia ne ntime nsesa efri se ensema wo kano e kreti dachi ato ablabo so. Hallelujah. Amen. Obi de okonom nsa ba ne papa se bishop ne mama se odifo kese na wano nsa sa no wo se sofo me nom nsa me mama ba wo sikani kese pa no wano nsa sa no nyame nipa kese na wano nsa sa no wo se da bia me mama frem nyame nipa kese wo se mabutinten wo se sofo betena se sofo didi sofo betena se sofo didi enne wabeye bishop na ne mama ka no enne wabeye odifo kese na ne mama ka no tumi a wo ye numa semu obenka se tumi a wo ye numa semu tumi a wo ye numa semu enne me pese wo sesa wo numa sem Jesus efisa dia wo ka no eno na bebem na onyame onam na numa sem so ana wo frɛ nyama eni ho ma ne ba ho eti ade bia wo ka no wo frɛ eti mame musa wo frɛ nyama pa ana wo frɛ nyama bɔne ato abrabɔ so yemu bebre wo a de ye famu bebre benyina eye maame ne papa bi o maka no me nsema to enkofo bi abrabɔ so wo abrabufo bi baaye. Hallelujah. Emma wure mfi se ebra no wabo ye no na no wati nani no ne mam miensa no o ka kire panyin ni se wo besum nnuanom nketo anom ebesi ne enome no eye adwuma odofo a wo hwe me na wo tie me tumi e wo ye numa semu na ne wo beka no nsa beka. Hallelujah. Amen. Na de wo beka no nsa beka ne fi ne da yiko mema bonsa mo ma wa wo pa ne fi ne da yiko mema bonifo no enso mo bi pa enne me de asemi be ka kire se wo tie me na so obi da ne da oka no me nsam to abrabo so obi ka se wo ye jimifo ka se me ye nyansafo Jesus menye ko mu nkoda obi ka se wo ye bodamfo ase me modam awurade adom nti me modam da Jesus mempre so efi se ensem aye ka no e wo sunsanso e wo ya brabo so. Scripture example ba ko betimi so adi agina so David. Bible say ebra David gina Goliath anim no according to 1 Samuel chapter 17 verse 43 to 50.
ebra David ejina Goliath enim Goliath say eni nti me ye krama na makofa abofra kito we abegina manim so ne me mekontokwa na Bible say na Goliath ede na bosom edome David adofo no mo ansa ne ntokwa no ebe ye be kono na abe the battle of the power of tongue na anu edi kan kasansa na me kan sa trusem na eye me nwanwa kire say Bible di Goliath ho adanse ye say wako efri ni mofrase ne mpie kuta no Bible kan ho asem ne structure kuta no Bible kan ho asem Bible so sa kan David so ho asem say David onko okonda empokura ebla so e de akotale she David no wantimi afa nante ye ma David nkrante wantimi afa nya adwuma ade kuta na ne tire no timi de ya ade wo ebra wo da nwura mu no eno nkwa no onim yuso na me pacho tie me wo a wako ntokwa sa heavyweight champion no ko sia bofra ko tuo bi a won kontokwa da wodi wabosomo domino wo kese no enkenye no anse wacho se kan nanka woni ni di asie me beka kire obi se abosomfo ne wona ensuma awurade no omunim tumi a wo nipa enumasem mu adenti na Goliath di kan dome David ansa adenti na Goliath di kan de no me to David so ansa wo bia kan mai die no di kan de no me to David so ansa by 1 Samuel chapter 17 verse 43 na Philistine no ka kire David say me ye kraman na wo de mpia mpuma ne mpuna reba me so me nchen na Philistine no frɛ ni nyame dome David na Philistine ni frɛ ni Nyankopɔn dome David enne de me bɔ mpa ye se obi bia lo de na no asi uso na odi duabɔ dome wo na obo udua na dome wa brabɔ enwumre ye bɔ na Daniel be se enwumre ye bɔ na Daniel ye soma kɔ ba bi afri ba e wo Yesu di mo ka se wo Yesu di mo obi biara odi na nyame odi na bosomo odi na honhom dome ma brabɔ eno biara abiatia me ka se Yesu di mo ye bɔ na Daniel and somebody biara odi pa bia ka to me so so de be brema se and na anwumre me dani free me so me dani free me so dani free me shabra so dani free ma wale so ka se wo Yesu de wo and somebody biara ya ka to ma wale so and na anwumre me dani free ma wale so ka di me ka se somebody biara ya ka to ma juma so and na anwumre me dani somebody biara ya ka to abusia ni free mo so no e free ne ko me dani free me so me dani free me so me dani free me so oni pa biara ya nyame foforo e do me mabrabo no se sie ya na nyame no ne nsem kaya ejanto amen Jesus fresh sie 0531177028 obi tie mi a wo ma me adome wo obi tie mi a ya kanno mi asemato so ebele bi atwa ma wo maame adome wo papa adome wa brabo eniti efri sadan be si ne wo hu wa brabo so bie mu efri sadan be si ne nyama mu aye denyama wo na so ne me ba so nyame difo wa wo tie mi na wo hwe mi biala Philistine ni bi di na bosom ni nyame edome wa brabo me dane free so amen me twam free so me reverse free so fa phone na friend number ni se 0531177028 sa number we na betimi do follow afa so eniti ne obi abeso wo seed bia no wo beso wa fore ne se urade eno mi biara mano ana obi ano aka to me so no ena nwumre e reverse amen e wo Yesu dem amen na say na David so ka che Philistine no ana David ka che Philistine no say wo de nkranta ne pia na eba me so na me de asafo urade ebra Goliath di na bosom edome David no ana David so say wo de nkranta ne pia na eba me so na me de asafo urade Israel Nyankopɔn din na eba wo so na me dey metwia fa wo so hallelujah me de Israel asafo urade de na eba wo so ene dey metwia fa wo so me de unipadua ebe ye aduane amawie mu noma kan to aso ene dey Awurade de wo be hye me nsa na makun na matwa wuti na me de Philistine fo dom afunu me pacho sata me ntokwa na chase battle of words ade na wo de nsem di agrosa Goliath kura na okuta mpia kuta sekai no
wankwa kono wa abra wani ke anome wankwa kono wa abra wani ke cancer bone to suppress David. David nso nim tumi a won yenuma semu David nso anka na no anto obi tie me a wo hwe me wo tie me a obi se wa dome wa bodua no ayekom na wo kɔ no akwose dem na wusu efi ne komedi nyame ngus ahode bi wura mu a so bi ban wase meka cho so adome wa ka che se wo dia safo awurade di wo bona dane Jesus what the make na say so bi timi di na no frɛ nsuo bi so emenya wa wo so fo no frɛ Yehowa se bigira Yehowa di mo ade biala wa frɛ se mna me so no ne bona hodo mprenso amra wo ne wo maso wo Yesu di mo me pa cho the make na say yes sir they make cannot hear say yes sir mumra alive they make cannot hear say yes sir so be body wo modern say wa do me wa bonada ne ekɔ no so e say to me wo yanum asɛm hallelujah amen to me wo de ekɔso no mo e say David say ena day mekun ena day me dia saforade betwia fa wo so efi ne kɔmenka wa no ntum ate efi ne kɔmema watamfo ntwim fa wo so efi ne kɔmenfa nsɛm ni agoro mema kwai mo bi fa nanum asɛm emre wo sebre ene wa wale ase na emu bebre wa ya makwan ama nipa bi do manum asem nipa bi di nsem atoyen so a ebre ye sebre ase ena nwumle wo be yi utire fra ase nwumle me beka kire wo se asem boni bi obi aka kire menji ntum ka kire obi se menji ntum me se ka se menji ntum e wo Yesu demo amino amen na ye num asem a ye ka no enya nsunsuanso e wo ya blabo so David say me dia safo awurade din na eba wo so enne da mekun enne da me di wo nipadua beye aduane amawiem no ma ansa na blante ni nyankɔkɔn no na wa ota wesa sunsum mu no na ensam ne di asie na ensam na ekun sunsum mu na David asem ene Goliath asem eko Goliath frɛ ni nyankopɔn David nso afrɛ ni nyankopɔn ensam no edikan ekontokwa no wonder say David tobo no ebo Goliath hwe fam fi se na David edikan aka se ene da meku ene da metwa fa so efi ne ko obi ni mempam nka se ene da metwa fa ohia so ene da metwa fa yare so ene da metwa fa konana so ene da metwa fa sujade so afi we metwa fa so amen e wo Yesu de mo me se ene menka se ene da metwa fa ohia so ene da metwa fa yare so metwa fa konana so metwa fa no me so Yesu dimo amen Jesus hallelujah amen and your tongue has an impact on God. Onyameka on Numbers chapter 20 Numbers 14 verse 28 osi na de meti se mo kagum asom no eno na me awurade meye onyame se na de meti se Numbers chapter 14 SOMPA FM verse 28 awurade se de meti se mo kagum asom no eno na me awurade meye de meti se mo kagum me nyame masom no eno na me nyankopon meye. Numbers chapter 14 verse 28 nyame kura ye krado se de obeka no eno no obeye ene ma mi usa se nsembe na woka economy ne ho nsem na woka de ekoso nko na woka na nka obetimi apage wani ahwe awurade bi na only David aye adwene aka se the Lord is my shepherd I shall not want. Jesus Ubetimi any David aye adwene aka se me mama ni so nkyere me pa ehe na me mo afri befre beba me mo afri asafo awurade nkyere de beba na nka wo jai se ne wo ka se me de me ni boafo ena me ni boafo wo ka se wo ni boafo nti na wo nya boafo no wo se me mo afri awurade nkyere de beba do obo wo so ni asase no afiwe wo nsa be ka moa amen ena me ni moa ena buso efrim ne hwan na be boa ye media me wo moa me moa anya nipa me moa nya mabusia me frimo me moa be frɛ awurade nkyɛn na awurade be sha boafo amama aba mabrabo mo ensɛm a woka no ebeba mu saa amen enti enum asɛm enya nsunsuanso ɛwɔ nyankopɔn so wo nyame ayɛ krado sɛ de ebeka no ɛno na ɔbɛyɛ saa na ɔka wɔ Numbers chapter 14 verse 20 ebra Israel for the started so mo kasa no mo complain no wo nyame ka kyɛ Moses ka kyɛ ɔman ne sɛ de metis ɔmo kaguma som no ɛno ana mɛyɛ enti ɔmo complain yɛ no Bible say wɔna yɛ fa ɔmo free Misraim asase so ekodu bɔhyɛ asase so Caleb ɛne Joshua ɛnkɔ ne timi drum asase so adentia complains awurade se memma mumu ba kokora ankofi se wonyame nanum asem wo de akyekere no ho wo se na de mete se
mo kagu masom no eno na meye ena nwumle ye bie phone lines ne to ansa na be bie phone lines wo be kansem bie gu awurade asom a ebeye ayaresansam ye die nsam kese yansam enimonyam nsam ewo yesu di mo amen yaba and our tongue has an impact on angels ye kasa ye wo sunsanso wa abofo a etwa ye ho ahia so and it is so kind Psalm 103 verse 20 a ebe mo nu say yensem a ye ka no enya sunsanso wo abofo so eni nti e kire say de obeka no na nyame abofo beye hallelujah na kire no ma ye hunu pefe say de ye ka no abofo som hallelujah amen mama yen kan Psalm 103 verse 20 Awurade abofo munhyira no na mahoodin mu akatachire montio Awurade abofo munhyira no na mahoodin mu akatachire a mudi nasem so na muntie ne kasa mudi nyame asem so mo nyame kasa abofo a nyame kasa o mudi asem no so no mutie nyankopon it means say edabia obeka bia nyame abofo obeka se bia nyame abofo eno nti na tie me dabia me ka asem mi kire obi se adenti na nso bitimi da Togo adenti na nso bitimi da atwea adenti na nso bitimi da kronom adenti na nso bitimi da krobi so no obi agina Ghana or say what the ensu e woni kromo Volta region abu obi dua na ye adwuma e kire se abra nyame abofo tie enum asem awon fin so tie enum asem enenti adenti na nka ensu no oda baabi no ne nine wen awo nante ye betie asem a obi kan ye e hye ne dem kan ye de enti obi ti nipa be miensa e kontokwa ba ko se mafre ensu obi abodua ne na wohwe na eduabo na nya obi enso no wo hin wo teye tumi wo ye numa semu na ne ye ka na nya yesunsun sanso efi na dai komisi bie wono ne cancer mpa fa wa brabo ho memma wo bi emfa no me ento so emma obi mfa na no ndome wo emma obi mfa na no enka enkuguo ene diabon sam nto wa brabo so enne da yi utiri free sa no me na se ye pe mu kase yehuwa nti diabon nya wo da enso bia so timi mfa wo da wo Yesu Kristo di mo fi se sa abofo so ye adwuma ene wo so begina nyame asam so aka se mo nyame abofo mu tie nyame asam enne mo metie asam na mo bekome koma me na ba bibiala ya sama me no mo ko sane me shebrem free ayaba Jesus ayaba and our tongue has an impact on the earth ye numa sem enya sunsun so wasase ete so Jeremiah chapter 22 verse 29 is very powerful. Also, oh asase tie dia meken sa papa we mema ni ye wa asase no so adofo no mo ye numa sem wo sunsun so kra wa asase a wote so e kire se asase we e wa so eti wo kasa aya hwe ne wo kai na nanwumre me ba ha so nyamedifo me bebie wani se obonefo na kodie ba kwa yen kasa mfa won de kutie eye yan kasa ene ye numa sema yeka ene nti na ye mu bebre ho a ye de ahya baifo ye de ahya nkofo bi nanso obi tie mi a ono ani kru ene de no me ato no so ono ani yire ne de no me ato no so metese ma mi bi ka se mi kunu de wo ye ya mempe kro wo ye ya wonhwe me ene memma ampa papa na twitwa ne tsamu akoni adu mesi ma amiri se da bia ono de ni kru de onyame mani nya tutobidie se ni kru be ye de tutobidie na no ba wetia wo ye de na wabobra na ye na so ne sa be ma so te ye de na wabobra na ye okay che pe se mi kru de tutobidie nyame mani tutobidie ti singi room ma ye nso na ku mo mpa ma kru se dabi nyame mani tutobidie ni tiri mo de oye ya wanhwe me na wanhwe wa wo man so oye ya wanhwe ma na se eti se wanhwe okra nti mo nye ye akwa no so abobra na nye ye nam se ko na oyire nsane ho oyire wa chekire o shebra shedem hallelujah amen misre urade se free ne de ko numi bia yaka to so no wo be break free so amen hallelujah amen na urade be ye wadom amen fi se nsema ye ka no
na me de wo Yesu make asafo ba bia bedi ye Amen. Wo be ye kese Amen. wo be tre Amen. wo be wo hye Yehowa ni monyam wo de no be ye bi Amen. sika ho nya wo denda Amen. ebra nipa nyina ka se ye de ahwe fam wo ko de be pagya ma Amen. wo Yesu de mo ebra nipa nyina ka se abrabo mo ayi Yehowa be ye wo hwefo wo Yesu de mo we de nsema ye ka tu ya abrabo so Jesus. se urade ne ye hwefo eni nti ye nsuro de obonefo ne ye ye nhwe de ye namu emma de ye namu ma ye nkasa ntia ye nyankopon hallelujah Amen. kai ma ye Jeremiah chapter 22 verse 29 Oh, asase. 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 Tie Awurade asem. aha Sɛ Awurade sie nie. na ye sɛ asase timi tie nyame asɛm ɛnɛ me kasa kyerɛ wasase na ye bonyini no Jesus. ɛtie nyame asɛm a Jesus. asase na nso abapa Amen. kasa kyerɛ wa wale asase Jesus. kasa kyerɛ wa dwuma asase Jesus. sɛ fi ne kɔ Jesus. ɛmfa yiedie mama Amen. bi a wote tɔn Name of ade me kasa Jesus. kyerɛ sa asase no Jesus' ɛtie name. nyame asɛm a Jesus' ɛmfa name. atɔfoɔ ma Amen. ɛmfa yiedie ma Amen. ɛmfa nhyira ma Amen. ɛwɔ Yesu di mu Amen. ayabatoa so ɔsɛ dɛn Sɛ Awurade sie nie. asase sɛ ne Montwerɛ ɔbarima yi ho sɛ ɔha ɔnyɛ deɛ ɔni ba. hɛ obi akasa akyerɛ asase sɛ saa bɛrima wei ma ne nyɛ obi a wɔni ba tio Ɔbarima a ɔni yie ɔbɛrima a wɔni yie ne nna mu. ne nna mu ne nkwa nna nyinaa mu Na wɔni yie n'asefoɔ mu obiara ɔbɛtena David ahengua soɔ. hwɛ mebɔ mpaeɛ ama wo obi biara wakasa akyerɛ asase Jesus' wagu name. nsa akyerɛ asase Name of sɛ Jesus. wo wonyɛ yie Name of Jesus. sɛ wo mpagya Name of Jesus. fi ne da kɔ yɛ breki fi wo so Amen. yɛtwi fa so wɔ Yesu Amen. ɛkyerɛ sɛ asase wɔ aso Jesus. enti wo kasa a hwɛ wo kasa yɛ meba ha sɛ nnɛ mɛbia obi ani fa nɔmba no nɛ frɛ asɔfo wo gyina so sɛsiɛ mese ɛnnɛ wobɔ afɔre a wobɔ afɔreɛ sɛ asɛm bi a woa waka asɛm bi obi aka a enya nsunsunsuansoɔ bɔne no onyame nam afɔlebɔ yi so ɛmfa ɔgyeɛ ne mfa wodeɛ ma ɛno nti na ɛnnɛ sɛ wosɔ wo seed no ɛfiri sɛ obi si o asase ɛma bɛrima wɔnni yie kan bia mɛbɛ sɛ obi ante Oh, asase. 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 Tie Awurade asɛm. Sɛ Awurade sie nie. Montwerɛ ɔbarima yi ho sɛ ɔnyɛ deɛ ɔni ba. montwerɛ ɔbarima yi ho sɛ ɔnyɛ obi a wɔnni ba Ɔbarima yi ni yie. na ɔnni yie Yesu di mu wode wobɛdi yie Amen. ɛwɔ Yesu di mu Amen. hallelujah Amen. ɛnnɛ mebɛkasa kyerɛ wo sɛ wo nsɛm kayɛ ɛwɔ nsunsuansoɔ wɔ asase a wote soɔ Yes. ɛdan a wotim wɔ Yes. hallelujah Amen. asase ɛma ne nni yie ɛnnɛ mebɔ mpɛɛ sɛ asase no ɛbɛfeva wo Jesus. asase no ɛde dodoɔ bɛba ma wo Jesus. ɛwɔ Yesu Kristo di mu Amen. hallelujah Amen. na Awurade nyame bɛtew n'anim bi akyerɛ wo a ɛfi nnɛ da yi kɔ so ne mebɛyɛ adwene a mebie w'ani sɛ wo nsɛm a woka no ɛnya w'abrabɔ so nsunsuansoɔ ka sɛ wɔ Yesu di mu Ɛwɔ Yesu di mu. ɛwɔ Yesu di mu Ɛwɔ Yesu di mu. ɛwɔ Yesu di mu Ɛwɔ Yesu di mu. obi biara a wakasa Obi biara a wakasa. sɛ menni yie wɔ asase Sɛ menni so yie wɔ asase so. Awurade Awurade. sɛ ɔbɔnefoɔ no de mmeama no Ɔbɔnefoɔ no de mmeama no. ɔbɔnefoɔ de mmeama nsɛm Ɔbɔnefoɔ no de mmeama nsɛm. ɛbutia mmeama brabɔ Ɛbutia mmeama brabɔ. ɛberɛ a mebɔ mpaeɛ Ɛberɛ a mebɔ mpaeɛ. sɛ mbɔne biara Sɛ mbɔne biara. mmeama ka to me ho so Mmeama ka to me ho so. anwummerɛ yi Anwummerɛ yi. merevɛse no Merevɛse no. merevɛse no Merevɛse no. yɛwano na bɔ mpaeɛ Kablos kiana bukapa. Kala karibo si kapa. Kele koya ni bosalaba. Kali karibo salabe. Kele koya ni bosahan ni bosaba. Kele koya ni bosianda. Kele karibo si kapa. Kele koya tabo saba. Kele kebele sari bahan ni bosaba. Kele kebele sari bahan ni bosaba. Rabadi kapa. Reso ya bari kamo ya siyaba. Raparo ya kiburi asiyande habalo.
name of Jesus. Kase wo Yesu dimo. Every January. Ebesi enne. Ensem biara. Yaka to me so. Ena nwumre. Ensamboni biara. Da me shabra so. Me reverse. Me twitwa fam. Twifa so. Wo Yesu dimo. Amen. Jesus. Kalabala. Keys to keep speaking right. Continue feeding on the light, which means continuous feeding yourself with the word of God. Quite bad betimi mo afa so akan SOMPA ato abrabo so. Da bia ne da suase wo besua nyame asem. Da do na wo sua nyame asem no na nyame asem be ye won kasaye. Na nyame asem be ye won kasaye a Edeniama pabeba wa brabo. Hallelujah. Amen. And nemene wo bom paye. Bible say na kache mebe soreti amono. Mumwa ne fo ewo atemum. Kase wo Yesu de mo. Kache mebiara. Asoreti ame. Kache mebiara. Aka no me. Atuma brabo so. Ena nwumre. E bom paye. Ya ni free me so. Wa sam bom paye. La karabo si ana bo sapa. Open your mouth. Open your mouth. Open your mouth. Open your mouth. Daniel, free me shepherd, we Yesu de mo, kache mebiara, eka wo, eka yare, enim so, enyumre, medane, ma wali asu, me juma so, we Yesu de mo, we ano ba pae, le paro papa, le kapara wo asina baraba, rakapara baro siria bahare, rekatoria basini bahare bahare, rakapara baro akaye bosaba, rakatare bo sare bahare, repato kaibaria boria, repatare bo sia kabara, rakaparo siba, repado sia baraba, rakaparo sia, repado kabale bo sande abare, repado sia kapare, rakapara baro sia, rekaparo saba, relabo bo sande abo, rekato ibahara, rekapara royande bo saba, rale bo sia bare, rekaparo sia, rekabo saiba, rapata ya barosia, Jesus. Mami bini ne be di agro na abofra ne ye bibia na se ompa asem ota ka kire ne ba ne se yalefo ti asema me ka kire we ne yo me say nothing is against you if your mouth is not against you. Bibia ntimi nsori ntia o se wawa no nsori ntia wa adekro no ebeba but enyina.
de ntia akode ba ejina wo yabrabo so no se yankasa ye de kan de ano de kan afresa akode no enenti obi hwe mi tie mi kase abusua we de obi aniye me bawi ase be ye den me kura de me so mfa so ne den enenti amane ma ekutia wo efi ne kosesa won kasa ye na abrabo mu ye den se den kura na kase me ebesimi ye amen me ebewie mi ye amen me ye kese amen if we say nyame siesi tumi ewo numa sema obeka na awurade asem se de obete se wo kagu onu nyame na som no eno no obeye na nyame abofo so aye krado se asema wo ka no mbesom no mo e de aye adwuma sanso na nami bia obi ani so se maame ne sori a o se yarefo akura ye wo no free da ye wo no na wodi 7 years no nya yarefo no wodi 12 years na akura na sache ye yarefo akura na yale wodi na nante na we na nyame waye mobrohu nyankopon ti nam na difo so ka se o kai se akura ye bibia yarefo wodi o yale ma mini tiesuma wosu afe ne waka na adwiri emfie nso bi atwam edidi atemyo no otadidi ne ba ne se yarefo ampani ampa abofra ne nyina yarefo ateki wo nyankopon a oba bibi no batibia mu anema sesa ansa na abofra no ede no ne nyina ye ensam a ye kato na braboso obi tie me waka ohia to abraboso wanka se waka yare ato abraboso medie mintimi entina se bosomi wa abra ko hospital me yalefo onya yalefo se yale kura ba onya yarefo efi de daiko start so be cancer part to abraboso Jesus efi de daiko ya fra wo ma na hira wo Jesus na da bia wo bubefu bia no eda bia wo bubefu bia no eya hwa asama wo kaye efi se obonefo no betimi anam wabufuo so asai wa brabo asai wo ma brabo asai wo yire ana wo kuna brabo efi se asam no nya kawia na nyame anya wadoma wontimi reverse e ma ne nyeye de waka no waka e ma wuremfi ebra ohene no ebufu ne Queen Vasti no nam so ka se efi neko ye took Queen Vasti ade so Bible say bra ohene no ebo ya nani teye no ununu ho ne nsama wo kan nenso no wakawie tie me efi neko hwe wo nsama wo kan na yemu bebre wo wa ye Kristofo papa yemu bebre wo wa ye sum nyame ye mo adwama ye mo abrabo basabasa bia nenso ade wei ekutie obonefo ne de yano ekutia yen fi so obonefo na hunu se adwama de wo mo krono wo mo bi nenso se wona moa no ka kire wo ho se wonye yie ana obitimika na erade me somo kura me hunu hwe usum nyame wo hunu hwe wo hunu enkwa ode ama wo apomodi ode ama wo hunu ye na me so nyame kura me hunu ne manya na taita me tua ye na afole ne aba na me hunu hwe wa follibo bi wo ho a enu nti na car accident bi wantomo wa follibo bi wo ho a enu nti na ne wo ma bi anwuye wunsie wo baba akokora wa bla wo te ase eti wo hunu bibi ma woni mla wo so na sesa won kasa ye na obi bia no a wadua wa bla wo ntwa ada wo hunu bibi na me kasa youth yen sorry na yen cancer mpa entu ya brabo so na yen cancer mpa se o my Ghana ebeyeye amen ebeyeye ya brabo beyeye ya brabo beye fe hallelujah amen and na yen sorry na yen kasa nchira beyi dom se o muntimi informa no embra yase and na yen sorry na yen kasa sa wode abosom na eba yen so a ye de asafo awurade di etwifa wo so and na ye ni David nya adwene kasa Goliath wode tuo ne agya na eba yen so wode wabosom edome ba me de asafo awurade di me dane no me no Jesus na dofo no mo me se ekadua bo a me hwa Goliath won di kan bo David dua nanso David wan koda ne dua no
hwe so obenya GDI asem bi obi betimi aka akire obi a wo so betimi de wonum asem adane no ne nyina gina wo GDI but wonim de ya areho a Christopher eni GDI ewo nyame mu se obi bo obi dua ye nya GDI wo mu se wa nane na ade achi a asem aba eti Kristo ni na ne ho so na se ka wo so betimi agira onyame asem mu aka se han ne sran a esum entumi eni so da na wo se enkanche ana abayi dom nya adwuma ntia Jacob a wagina Yehowa din mu aka se me eno me nya adwuma o me so duabo nya adwuma o me so eno me a enkuntia mekwa ware me meye yie wo frɛ nsu a David say wo de anyame foforo na ba me so me so me de asafo awurade de ene na ba ye de akutia no ene nyankopɔn na nyame nso de obekire ni tome ene me beka kire obi se sesa wanum nsɛm ate wo dome wo madodo wo dome wo awa bla bododo ena wo dome wo awo hyebre dodo ena nsɛm a wo ka nye ɛso wo ya sɔle panyini ɛso wo ya singer ɛso kɔ asɔre pa na ɛso wo pa bubuo dodo obi kura timi wo ho wo sika enso busan se wo bi me ne bi me de menya sika o sika ye bone na unya ye bone wanya sika menya bi me de wo hia me 10 time na ka se so fo ye yam si amen se ma ye nche se sika me fa mi ma unkodi ana ma ye nche se me fa sika mi ma unkodi wo hia me 10 time na busan se wa ye yam si amen wanya sika o mi si amen wo busan se ma me bi am se kira adosi abo me pa cho me mfa ma no nka se me nye ye ma ye ye ni adoye bedi machi me nkwa na nyina eti wo a wo ka se ma ye no wo ka nyame asema a kire me wo se na ye ni adoye bedi wachi wo nkwa na nyina na ye betena awurade fie eti so obi hia na firi ne dai ko wo ka se wa ye ya wo se amen efi se me ma ye obi hia wo firi ne dai ko no ka se wa ye o wanya sikao wo sikani ni e wo si amen obusa se na mami bia wo se awurade asem se me ye ni adoye bedi machi me nkwa na nyina e kina bla me ma obi efisa wo anu aka asempa me nka se mi de me nye ye me confess kan we Yesu mu benya sikani bi amen hallelujah amen Yesu mu be kwa wale pa ni bi obi busa se da be na be wale a wo se bosumi we ye wie me wale Jesus yeshia said da be na be wo a wo se afi we ya mere benyem Jesus kwa ya mere be fa so anyem no ebe yonwanwa mfie mienu ni na wo wale ya wo ya wo se afi we ya bosumi we ya mere benyem Jesus obi busa wa se my dear menyem na me ya ye de eweti bibia doctor se fa ya Bible si bonyini tonyo na o ma be doso achede woni bie ma a wonti de nyame kana se ana o si bonyini tonyo mo na wo ma ba be doso e chese o bonyini sesa won kasa ye sesa wonyo ma wo to no mentu nkugu onyo mentu awre ho onyo me moabo ho hye dem e fi se wo ma ba be doso se wo betimi aka se awurade adom nti o se oba na be ma nye bonyini wasase ne so de ya me ma be doso achede wo bie ma Jesus. Thank powerful word. Me ma bedo so ache de obi ma. Nene wa wo hwem ne nipa kese na wo hwem sa no. E na obi tie me nipa kese bi tie me. Na kese na ye de ye bepie. E na obi tie me me se free na koketo ya free wo so. Menji ntumu bia mu da. Amen. Na kwanto na watu no be saba. Na fie ho de obi atu kwan kwa America wonye ye. Obi atu kwan kwa blochira. Ensi ne ye wo de be si wo ye. Amen. America asase be favor. Amen. London asase be favor. Ghana asase be favor. Amen. Ewo Yesu dem. No bit me ka say na Ghana ha yete de niam pa be ne wa. Me pa cho hunu niam pa wa ha. Aya hunu ka say twam wo. E na hunu aburo say amanfo osie. E hunu companies amanfo be. E niam pa wa wo na onsa nyanka bie. Ghana ha niam pa. Awurade asam say me de asase no so enyema pa enimu adedodo bedom me magye atumu se ba bia metina bia ho nyema pa awurade de bedom me amen oh wa ene wa ma chapo ene wa ma chapo asase na so nyema pa nyame de bedom e wo Yesu de mo me se fi ne kwose sa onkasa ye hallelujah amen fa number 0531177028 and now bo for ya o se me 56 me 100 dem dey bo for be awurade sa me amaka sem boni bia to ma brabo so a awurade jimi free mu and ne obi enfasa number na prayer request bi o ho a fasa ne obi tie ya ne maame adome no ne papa adome no obi tie be ma bi a woni ne twempona se wo
Waja mi won wale bia mu da enne me ba se nyame difo mi kuta wo soro nkranta me dia twam wo Yesu Amen. Obe wale. Amen. Obe wo nso. Amen. Wo Yesu di mo. Amen. Ensem bia na obi akato so. Jesus. Na de ehu ato so. Jesus. Enne obi so obi adome me wo so wo me se na me reverse ni nyina. Amen. Enne me nya adwene kasa wo nya hia ni. Amen. Enne me nya adwene kasa I will never be poor in my life. I will never be poor in my life. Enne me nya adwene kasa me ntra se wo yare mo. Duabo nyame efisa me sum nyame a wote ase hallelujah kasa wo Yesu de mo ena nwumre se me biema no bon paye oh awurade ma wo nshira ma wo yiedie ma wo kase ye amra me so wo Yesu de mo ye wa no na kan nshira to abrabo so kan nshira to abrabo so kapada babushi andi baba rekababushi andi bahado shia baba kan nshira to abrabo so rekabushi andi bahado kan nshira to abrabo so name of Jesus. Now we sorry. Obi wuntie me akira ne ye mompo ni mpo na yensra wo na nnome nsem bi obi aka to so ne mbreki amen wo frɛ radio so ebebo mpa ma bada toro bi wo wagye se ne wo hia face to face obi wutie wotafo wutie wo ebo ho wutie wo bantuma obi tie wo krofro mo obi hwɛ wo ebu akwa obi hwɛ ye ewo ehwan overseas obi hwɛ ye ewo kron ekina bra fa number no ne bra ennome bia yakato so be reverse amen ekina fa number ne bra ye be kan chi nyame nhira gu so Jesus na busuan wo be pie te se nsroma amen ekina fa number ne bra ene e mompo ni mpo na onyame bia ote heaven no obekasa ho na de number no to dwa na wi ya ba studio line so ne me bekasa fa se tumi e wo ye numasem hallelujah fa number ne to dwa ne enko Pacho number na obetima so seed asiso anase obefrɛ na nyamedi fo abom paya ma so fo we kire bom paya ma me pacho 0531 177 028 pacho fresa number we sisi so fo we kire bom paya e dia ma obetima so seed nso de asiso se de be ya enuma sembo ni bia waka no ebefa so na reverse dia ma e we Yesu din mu amen amen oh ye fa studio line to ja na ye fa ye course ne ntema ye wi ane ene Facebook ne so maye oma ene oma ba Facebook ne so no ye nhwe omo respond no na minim se onyame oye ade foforo e wo ya brabo ene ye nhyebre mo hallelujah fa number ne to ja maye ha but studio lines no ofra na wa lower TV set na say radio no say be ya betim nyame di fo edi nkomo say be ya emfa feedback bia ma number is 0551 931 another 931 and I say 0548 another 931 but ofra lower TV set no and I say radio set no say be ya feedback bia ma na betim nyame di fo edi nkomo 0551 931 931 0551 931 another 931 0548 931 another 931 epacho yeko Facebook no sisi ya obetima friends so yeko Facebook no sisi ya epacho we free Eddie Dot or say amen pacho American US of A Eddie Dot kobi or say amen epacho we so free God's son ya unsia I say wisdom speaking, powerful man of God, wisdom speaking, more grace, apostle. But you also Prince Dia Savior. I say it is great to spend time each Saturday to listen to this such a great word of God. God bless you and the team of such a sermon. Powerful. That's all person tries to remember line here very hot. Wow, but you try and free. But you did not say why blessed. Wow, US. We see if grace squatch it. I say God bless you, Daddy. We see Abigail Donko. I say amen and amen. Amen. Your message is in the door so you go so urban you say I fear for a phone so free be no so boom. Amen. Hello. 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 So good evening. Good evening. So, I'm called Joe.
Asana imi o kana tuma kuma so pa. Me pese me ka asem bicho so betumi aboa me. Then me asame papa ebufo ana no me spend ebufo. No me asem kwa no ka se abrabo so. Wow. Ya bompaye ama wate mame. If yeti o. No me asem kwa na ka se abrabo so ntuna. Aya me won kwa me tumi je se dia asem papa ka tuma abrabo so no. Me kwa awale na se me ko be betumi aweke me. And they twam wo Yesu dem o udi ni se na he na kasa free. What to make a free tap for them for her. Ye bom pai wo Yesu dem. Jesus. And no nsem bi agya bi aka to so. Name of Jesus. Ye gina sunsum ne tumi e onyame de adom ye so. Ye dane free so. Amen. Eni wachi nko wa wale mu. Amen. Ha wo hyebre. Ha wo abrabo. Ni breaki wo Yesu dem. Amen. Mame Awurade nka ho wate. Safre no man ye free si wa safre enya adwuma wate menje ntomo. Amen. Wate. Bye bye. Hello. The number is 0551 0551 931 another 931 0551 931 another 931 and that's 0548 931 another 931. But all fellow TV set and also radio set and celebrity meaning Yamidi. Hello. Hello. Me you about udin baby out here free. Pastor the prayer for free Grove room. Yetio. Some of the men kayo. Yes, sir, Radia ma wate. Da yeso nyame nam so kasa kire ne ma. Yes, sir, Rade se fine de ko sunsun mani frebia ya born. Erade mu wani. Na so da ya wakai. Wo Yesu dim. Amen. Amen. Hello. Me ba choka sa yetio o line so. Powerful. Hello. But you didn't baby out here free. Uh-huh. Where they? Yo. And net day your bomb pie. A radia resanto mame so. A radio or gentle mame so. Yes, many amia some fire, sir. Amen. And told mame so yesterday. Amen. Amen. Hello. But you didn't baby out here free. But you Mr. Secretary. Not the friend of your comfort. Mamma comfort yet you. Better than me, well, me back where I was saying, but you fine. But your chronom. Me pacha your chronom. Cheras me pacha number bit my friend. Unya be do chronoma or the baby original bit my friend 0531 177 028 0531 177 028. E pacha unya do chronom U10 so I also o kwesi oja ana say see o dey focus na park women na say pragia uduru ho no ma obe say papa odaso ne billboard kama si ho no ma Makers Chapel International any B Queen School any dey anim hwe uduru ho ade frɛ ba be fa do ba nyamisha ba che you mate ya that's it. Hello. Mami udini be be out here free. FM Georgina. Mami Georgina. Na kasa free. Abo mpacho yeti o. Me kasa o do me na mo be blend sa. Oh. Ya bompa ya mawate. Yes, Rade. Georgina me de o shebre Rade nsa. Name of Jesus. And no mean sem bia yaka tos me reverse. Amen. Me breaking. Amen. And na biara waka no me sa obebre ablabo mo mre me twam. Amen. We Yesu dem. Amen. Amen. SOMPA FM. Hello. Yo, you be kai o pa. Why? Nyame kan ho. Hello. Yeah, me ya be ma within baby out here free. But you didn't baby out here free. Hello. Oh, hello. Bad. Hello, Pacho Yatonka Kasa. Hello. Pacho Yatonka Kasa.
Good evening. Good evening, mommy. We didn't baby out who free. It's a boakwa. A boakwa. A patrol, me home family, yare. In the fresh office, on bomb pie, mammy, now on children, chakwa in my baho. Yo. Me patrol, your chakwa, a chronom. Me patrol, baby of flower, baby. I would only for can do chronom station. Obon say, you tend to see you hot. Texas a park or honor, Paganso a park. For Pragani be a Pragando baby see. O de also call for Pragana also call Makers Chapel. Edoba be see a sorry any muchain. And I say once on our car bansoa, Ubusa say Oko Divine Hospital. Ube do Divine Hospital anymore. Offer a number 0531 177 028 0531 177 028. Your baba be found near the Baba Sorofi. Amen. Ye bomb payama. Ye bomb pay we yesu demo. Yaria who may be a diachero. Yalia conson breaky. Amen. Never de ayare santoso. Amen. We yesu demo. Amen. Amen. Hello? Hello. Le pacho deni baby are free. Hello. Pacho yeti on kapa o deni baby are free. Show me the same cassette. And you know say yeti o. SOMPA FM. When I'm on comfort, it's me papa no na hete. Ona man comfort serious ka. Sene o say nyame ahira wo say animonyam da so. But me paddy means me yam wow. Yes, Radi said, na panu benyamwa. And now obi slow ska, dear wakuma count say, Yanadoye, the encounter so dear no Janice. Why? What you? Yo, bye. And you learn some sir. Hey, and you are both for no benumle. Yamika, I am not very why. Bye. Hello? Hello? Pacho didn't baby are here free. Pacha Mr. One Casata Achimoda. Achimoda, say why it you? The Pacho, many boy beats tonight, and I and someone say, but then I die and I thought kind of some as used to be. Yes, you did moment to Mwate. Amen. I am Prana Moko train, our lea crania, say be more alone to me, Jai. A while for years with me, no means send me or the two abra so. Unipe Bia was so wally be my domia tram. Amen. Manintum and ya Jumawate. Amen. Actually. Yo, bye bye. Hello? Hello. Pacho, would any baby out here free? Menu I eat you. Pacho Mineska. You would have died in Scanoshi. You think I'm from Bank and one payment. Yo, the kind of say I show management ye on the making na toto nyama ye na ya sadem pa bonso atawachi Yakopon be kwa da krobi o ha ye beba ha be ka safa hawa Agyei fo ye betimi atoto ye sika sema manyame enam so ehire bad me yemo mpae SOMPA FM nyame ya do ma blane ensra onsem say spiritual ye be ye wo de be ya ma wa nyame be ye wadom ye bom pese sika se etuo ntwa Amen. ne finne dai ko sika ntena wonsem wo yesu dem amen Amen. Siwe. Hello? Hello? Pacho deni baby out here free. Me Pacho me Sarah, me Casasha boss. Oboasi yeti Sarah. Me Pacho say me sunda ya. Atitia na ba physical me Pacho na ya me siasio. Me pese mo bua me. Mam say also dai na se be mu dia se Sarah utra ye o. Na che se nyame dad ye besi enne ebesi akina di akira wenne. Eninti se ebebe mu a na eye bone ne be mu a ekire se wo so dae na sori ne bompae se de be ya bone ne ma se wo so dae so na papa no asere rade na papa no so aba at times no bone ne ta ba chen papa no ye sere rade se rade ma ne masa abiem why Me Pacho ti ya start bompae mo ba ekire se wo adoma chede a wo de hunu dae a ebe mu pepepe nti wo so mu ya ebe ye adwuma ma why Me Pacho hello. Your fair last call, near your baby. Hello. Powerful. Hello. Hello. Pacho, you tell uncle didn't baby are here free. Hello. Hello. Me Pacho, you tell uncle didn't baby are here free.
mpacho me hwe mu fi ayi nturonan pacho no so why awo ayi eti me baba ko ho ena wawo ba ko na woni ma me bi ko ye na me si awo de e wo SOMPA FM me ba na nye 10 years oh me ba no wo bi ho ye mompa e fansa to your frost ye do your point of contact ye break it to me biara ye sap keteme biara kasa nsam no ye reverse wo yesu de mo e fi na da ye ko ye bia wo ba na wo twem ye no me free ne so wo yesu dem amen yet me fa call e bia mo person frey ya frey ye si ye number ne so but your number is 0531 177028 0531 but your number neto TV ne so my 0531 177028 0531 177028 me ba just a number we ya so nyame asem e ba ye no se de asi aka wakoma eno mi nsem bia beda wo so no me pa cho so person reverse afagidie ne so seed esi number we so fagidie ne so seed esi number we so na minim se nyame obeye nsenchene wo ho nyame ya aduma ochina nyame ya aduma ochina nso eye church service if I first service no start 8 ebebo 10 anopa